bia wonnim enchia so mfaso a bomoden mama no nsi na obenya so mfaso enchia ehu ehia ewo nipa asetena mu na enchia amu obi anya yere sanchi akuro yi a amu obi nso anya kunu enchia amu obi anya ba obi nso suku a okọ ne no enam nchia nti ena saa kwanya no abama no enchia so wo mfaso na hwan enso ena ye nchia no die odidi a omami bidi ena mehu na amenchia no die meneno kama sumusam ono na mehu na amenchia no die menene kakasa ba akon anase die tete saa ena mehu no a memfa nchia ma no mamenka wabasam bi manu nsi no na watemase ebere bi maami bia wonfa nchia eni agoro ewo na setena mu saa maami emfa woni nipa bia robehia no wode nchia obuo ene ani die ebema saa nipa no na wo wia wasan so de bibi ataato a ye frɛ no sɛ sedie maami ba fe ne se akire no wanwenwe kakra ede yaka ho owia emfa wo sɛ wo wira ahoɔ enam saa so yinti wunya atenka foforo ene nsakira foforo e wo widie mu enam saa so ban yinti na edom bebre eni gisa maami ho wa mananso ne mantam nko a maami to aso amana dwuma mu mpo no onfa bia onipa biara eni agoro awenfo a no wo saa dwuma ni mu no omuye mienu ba akokɔ na ba ako aba nanso maami die emfa ho ne die wo ho sɛ ɔmai mpa obetwen saa nipa no owia wakyea no ansa na wafira dwuma ni mu akɔ